abusua yɛda otumfo Nyankopɔn ase. Ɛnɛ day no awia yi yɛhyia yɛwɔ platform yi so a na ɛyɛ about yɛn nkɔmmɔ no a na yɛdi about ɛyɛ mmaa no menses no sɛ bi a ɔbɛnya anaa ɔbɛbu ne nsa a deɛ nti a ɔntumi mfa nkɔ Nyankopɔn asɔre fie anaasɛ ɛyɛ bɔne na ɛyɛ fi ɛho nteɛ ɛma obiara a ɔka saa ɔbaa no sɛ ɛyɛ ne yere sɛ ɛyɛ ne kunu sorry na anaasɛ obi a ɔne ne wɔ adwuma mu saa nneɛma no nyinaa na mpo sɛ ɔwɔ asɔre fie saa nsabuo no berɛ no yɛ adeɛ bi a di nkan koraa no sɛ ɔbaa nya kɔ mu pɛ sɛnea Bible kasa no ɛwɔ sɛ yɛma no space a space no ɛsɛ wɔkɔ akyire because ɛyɛ mogya a ɛfi ɛho nte ɛma nipa nti yɛdi nkɔmmɔ bebrebe na wonim ayɛ a hwɛ ɛsono yɛba honhom nsɛm mu a mepakyɛw ɛsono honhom mu nsɛm how a wɔfa nneɛma ɛna mepakyɛw ɛsono honam mu so nsɛm how a yɛso yɛfa yɛ nneɛma saa mogya yi a mepakyɛw me sɛ ɔbaa bu ne nsa a yɛmfa nkɔ Nyankopɔn fie mepakyɛw yɛdu nyame mu pɛ mepakyɛw saa nneɛma no nyinaa no ɛwɔ sɛ yɛtumi ebu because yɛkɔ asɔredan mu a yɛbɛgye atom sɛ nneɛma a yɛkɔyɛ wɔ asɔredan mu nyinaa no ɛnyɛ physical yɛkɔyɛ ɛyɛ honhom bi na yɛsom no Onyankopɔn tumi bi na yɛfrɛ no enti saa Nyankopɔn no tumi na yɛfrɛ no ne ho mmara a ɛyɛ ahotie mu sɛ bi a ɛwɔ sɛ yɛn te at that time enti wahyehyɛ nneɛma bebree sɛ wo koraa no sɛ wo no wokɔhwɛ funu ne saa nneɛma no a ɛni kwan sɛ yɛahyia mu no woyɛ president ɛwɔ at that time though wowɔ hɔnom but wonkɔ inside wobɛkɔ abɔntene till sɛ woakɔ abɔntene no mmerɛ no a mepakyɛw wode bɛwɔ w'ahotie mu na mpakyɛw ho ate no ɛyɛ 7 days sɛ na Bible ka na ayɛ na asɔre no bi no ɛfa adeɛ no granted tie ma menka sɛ menkyerɛ ɔbaa menses ɛyɛ very powerful tool a mepakyɛw ɛsɛe nneɛma papapapapa spiritually no spirituality wokɔ spiritual side a ɛyɛ adeɛ a ɛsɛe nneɛma paa enti yɛbɛyɛ dɛ na yɛbɛhu no me ayɛ na yɛwɔ adeɛ bi wɔ hɔnom a different though ɛyɛ sɛ mepakyɛw wode saa nkyerɛkyerɛ bɛkyerɛkyerɛ obiara na mpakyɛw wagye atom afei wohu adeɛ no a na mpakyɛw ayɛ dɛn watumi ahu ɛho akwan ɛne effect a ɛwɔ so na ɛnɛ mene wodi nkɔmmɔ about only effect no tie bɛrima a mepakyɛw woma ho kwan na mpakyɛw ɔyere se ne menses mu na ayɛ ataa ne da no one ɔbaa no ndɔ ɛna two mepakyɛw or destroy your soul because one nipadua yi a yɛte mu yi a nipa yi a yɛte mu yi no mepakyɛw nneɛma mmiɛnsa ɛna ɛte nipadua wei ni wo honhom wo kra ɛna mpakyɛw wo nipadua na saa wo kra no ɔmpɛ fi yɛntie ne yie wobɛtumi ayɛ nipadua wei fi nipa hu a yɛse wo ho ayɛ tan ɔn sɛ wokɔdwale a na ɛkɔ na ase wasa aba normal mu bampakyɛw ɔkra no ɛyɛ fi a agye wo nya wo bi a n'ani da fam onim de ɛwɔ nhomsɛm ansa na mpakyɛw watumi ama wo nneɛma a wode bɛdwere nipadua no ho asa ate ɛnam sɛ saa nipadua mmiɛnsa yi Nyankopɔn tena baako Nyankopɔn kasa fa baako Nyankopɔn ɛma baako ɛyɛ biribi ɛma yɛn wɔ asase so nti sɛ wode fi ka saa adeɛ no a afei no ɛma tokoro bɛda wo nkyɛn ma ahombɔne bɔ wura wo nti wobɛnya spiritual marriage ɛma tokoro da wo nkyɛn ma yɛwɔke nneɛma tia wo favors bad luck nneɛma a ɛkyɛ sɛ ɛyɛ tan ɛna mpakyɛw ɛba w'abrabɔ mu mpuntuo bi ankɔ so because of sɛnea woma ho kwan ma saa mogya no wode wo ho kɔkaa no a wɔkra no atwe ne ho si nkyɛn nti saa na adeɛ no teɛ nti honhom asɛm yɛ different bɛrima woma ho kwan na wo ne ɔbaa a wabu ne nsa da a wosɛe wo kra no bibi tim spirit bi tim ɛnyame honhom
ɛbra fam pɛ asan have now money be taking place. It's in you a very demonic. But when I'm from now, who say, oh yeah, oh what's it there? But me patrol actually implications na be prepare doors. I'm no be no cry to me and for your new. But send I idea you knew say at the bad luck a brainy pie. Because Bana Casancas Jina Hono would do some months in ma a bad luck. Say what all near Dianama Wati. Sempacho also in Swamanom, Sanya Mani na Bible sword in a Mokasania mana within a period of time and then one time ma ɔbaa no woro n'ase sɛ wo so ne ne bɛda once a ɔwɔ saa time no mu no deɛ ɔworo n'ase kora na ɔnda saa short minute no a ɛyɛ mogya berɛ mu na ɔwɔ nti yɛ fi naa wɔne nanda na wɔne ne edi agorɔ soso no mu mmiamia na ɛte sɛ wɔne nada na ɛyɛ fi no mu a na wɔde ka ɔkra no yɛntie ne yio because Kristo asɛm a mepakyɛw wɔn sɛ da no me ne wodi nkɔmmɔ sɛ ɔbaa na Bible sɛ emogya tu ne mfinhyia bebree no according to Luke account Luke chapter 8 no mepakyɛw Luke chapter 8 no ma menkan because Kristo kaa sɛ ɔbaa de ne nsa kaa Natalia no bibi firi ne mu kɔɛ nipadua wo nipadua no mepakyɛw wo hyɛ atale a ɛka wo body no ɛka wo soul no na aka wo kra enti ye wo mu biara no anka de na bajo obi ku aduru so aye say so onya na ho bibia ne tirinwi na taade na bajo otirinwi wo klatim otirinwi wo soul tim once a eye niam e wo ho ne de eye niam e wo ho ne de wo bibia wo ti egina so na de ye gyina de say ye frɛ wa wo beba enti nipa kra ade bi e ka ho na mu bia no wo soul tim wo ho tim enti Kristo say ɔbaa ne de ne ho ɛka no mepakyɛw wɔse bibi yɛ den efiri ne mu according to Luke chapter 8 no verse 43 Luke chapter 8 verse number 43 no what they tie asɛm ɛkɔ so ha Luke chapter 8 verse number 43 ɔse na ɔbaa bi a wanya mogyakuo mfirihyia dumienu na obiara ntumi ansa na obefi akyekire bɛka n'ataadeɛ emu ano na munu hara mogya ne twan na Yesu ka sɛ hwan na wɔka me no tie ni yo Yesu ka sɛ hwan na wɔka me no na wɔn nyinaa ɛresan no Petro ka sɛ owura nkofukuro no akyere so na wɔremmia wana na Yesu sɛ obi aka me na mahunu sɛ ahoɔden bi afiri me mu kɔ ti de mu bɛma deɛ tie ni ye ɛnyɛ sɛ yɛ meyere nti no ɔyɛ meyere nti odu saa time ni mu a mɛma na adwa na me ne nada ɛte sɛ ne de asɔfoɔ na ɛka ne sɛ okay wo no wonya du menses ne pad na no ansɛ wo de dwale na bɔ pad na fa bra betena so dem eyefi Nyankopɔn no yɛsom no honhom ne nokware mu nti ade a honhom ne nokware Nyankopɔn so de honhom ahote ho mmara de ma nipa nti ɛnyɛ sɛ wo edu wo brɛ so na mpakyɛ wo bɛkyerɛ de Nyankopɔn ɛnyɛ ɛso no de Nyankopɔn wo di n'akyi a wo di n'akyi sɛ de a wɔno Nyankopɔn na ka no ɛno na mpakyɛ wo de yɛ adwuma ɛnyɛ dia mepakyɛw yɛmfa yɛ nimbu ame nkyerɛ wadeɛ bi spirit bi wɔ hɔ a honhom bi wɔ hɔ a ɔbaa bu ne nsa awie na ɔn sɛ yɛmu ma no bi wɔ hɔ no mu a ɔbaa bi wɔbu ne nsa awie na ne paade wato atwe ne bɔla so woyɛ ɔbaa na wotie mu na wotaa yɛ saa mpakyɛw gyae hwɛ bu wo mmabu no adeɛ no ayɛ bu wate aseɛ ɔbaa wo bu nsa a nneɛma na efi wo mu ba abɔnten no one ɛyɛ adeɛ a ɛsɛe adeɛ ɛna sɛ ɛsɛe adeɛ nso ahonhom so tumi gyina so de nyam ebi a baabi a wokɔ akɔto saa paad na twene ne honhom bi te hɔ honhom ne te hɔ no woamfa w'ani ehu no but wode efia kɔka no enti sɛ efi na ɔde akɔka no mepakyɛw ɔbɛgyina saa adeɛ no so asɔre ɛde atia w'abrabɔ bebree ɔde bɛyɛ akodeɛ de atia wo enti wɔbɛfa na afei wa mogya na ɛwɔ mu no wɔde mogya na ɛyɛ nyina so de ayɛ apam de atia wo yɛ mu ma wɔde bɛsɔre atia wo sɛ wo ebu so de fiber de kra bɛtu wo yam based on saa nneɛma nti sɛ wodu saa process ni ma ɔbaa yɛ special nti wodu saa time na ɔhɔ na mpakyɛw wo no wotutu fam sɛ wotumi tutu fam a wobɛpɛ kerosene bi na mpakyɛw pad no
wahye ne kama ana wode bɛhyɛ rubber black na watu fam ɛkɔ aseɛ paa na wode ahyɛ hɔ na wakata so simple ba yɛhu maa no bi wɔ hɔ tumi to twene yɛwɔ nkurɔfoɔ nso a yɛabɔ ɔmo paa mo nkɔ sesa mma pa na ofi sɛ ɔmo nya wɛ ayɛ ofi sɛ ɔmo nya wɛ nti nsɛm wei kakra ɛna pɛ sɛ ɛna ɔn sɛ mmarima no bi wɔ hɔnom a ɔsɛ ne yere kɔ saa tebea no mu a okay fine ɔne ne nda but ɔnsɔke no ala sɛ ɔma ne blue job saa nneɛma nyinaa nso yɛ abɛnsɛm ɛyɛ te sɛ deɛ wo no nada pɛpɛ because instant ne sɛ ɔbaa ne wɔ mogya fii mu te deɛ wo ne ne yɛ biara no wo ɛka wo so nti ɛmfa ho ne sex positions na ɛmfa ho sɛ wode wo nsa bɛso ne mu wakontaminate sɛ wo ne ne bɛda wakontaminate sɛ wo fe na no sa odu saa stage ni mu a ɔyɛ red yɛnkɔ ne ho ma ne yɛyi according to Kristo kasa yɛgyaa no no wafa saa period of 7 days ɔde nua aduane ma wodi ɛnyɛ yi ɔde sɛ nsuo ma wo no mu a ɛnyɛ yi because ɔwɔ fi mu ɛyɛ instant fɛ wode ɔpa akɔnfoɔ na ɔma bɛn no spiritualist fo na ɔma bɛn no lord masters na ɔma bɛn no secret societies for na mepacho ɔma bɛn na ɔmo wɔ ani no anasofo a wɔwɔ hye no ɔden no ahwe sɛ ɔmo taa didi wɔ abɔnten a ɔmo didi wɔ abɔnten ɛna deɛ ɔno di wɔ abɔnten no kran so no ɔndi ɔbaa aduane mesi there was a time bi a me ba na woyɛ ɔbaa na wɔto adeɛ a ɛbɛyɛ very difficult pa sɛ mɛto aduane agye mi nimu so ebi a wobu nsa wo mba adwuma because of pains na wo fa mu ninti today a meba hɔ no ma mehu sɛ wo gyina adwuma mu no yɛ day a wo no umbu nsa Mr. This idea enka nkyerɛ me sɛ wo hu misa wo yere na fa date to wo behu ana ka kyerɛ no odu mu a ɔmmɔ wa mane sɛ na ɛbɛyɛ a wo no wo bɛtwe wo afi sa ne mane mu a ɛmfa problem ɛmbrɛ ti spiritualist be ready do abonta comfort do abonta because oba na ɔkɔtɔ aduane abonta no what if say me pa cho wabu ne nsa ɛna honhom asɛm ɛnyɛ sɛ menimu honhom sɛ ne bible ne ka kyerɛ sɛ wokɔtɔ adeɛ wɔ abonta a wa honim ti enkobisa na honhom sɛ mu ɛnyɛ saa aha ti na Kristo sɛ wɔn a wɔn de saa nimdeɛ ne hyɛ wɔn tirim no efi ka wɔn no because tie ɛyɛ saa wode hyɛ wɔn tirim sɛ wɔkɔ abonten na wokɔ na ɔbaa na bu nsa an so ɔbaa na bu nsa so ampa wokɔtɔ adeɛ no wabu ne nsa ɔwu fim at the moment saa adwene bɛba wo tiri mu pɛ wokɔdi pɛ fi bɛka one day bi na me sɛ mendi ayi ase aduane mempɛ ɛti madamfo bi ɛkɔ ayi na ɔno mo kɔyɛ aduane no ɔmo yɛ aduane wɔ aseɛ ne yɛde ɛnam no ɔmo ana kɔɔ yi ɔno mo di dwane kɔɔ yi ɛna ɔmo de ɔmo kɔyɛ adi nti nam na ebi kaeɛ no ɛna ɔmo de bɛɛ fie na ɔmo akye ɛna ɛhyɛ fridge mu na mekɔyi bɛwɛ to be frank ɔhɔ na mete aseɛ sɛ nipadua wei no wohyɛ no wɔ adeɛ bi mu a sɛ wɔmfa nkana a ɛka nipadua no pɛ wɔ signal kyerɛ wo sɛ adeɛ wei aka wo nipadua fie takɔyɛ sɛ Kristo a ɔnam hɔ na ɔbaa a watu mogya na wɔde saa adeɛ no ɛfi na yɛahyɛ ho mmara no na ɔbaa na ayɛ bold sɛ daabi mede me nsa ka aberante atade menya na biribi afi Yesu mako ana akɔyɛ sɛ wo ne wo yere tena wo yere ne mfa w'akyi da na wakɔ no ne bɛrima bi akɔda owura dan mu ɔpɛ ɛwɔ sɛ wote automatically sɛ wo yere no afa w'akyi because wo ne na yɛ connected nti wokɔdi bibi ana wokɔyɛ nsɛmmɔne bi baa ɛwɔ sɛ at that moment na adeɛ ne ka ho ɛnti saa na adeɛ tete mewe nam no meyɛ basa da mu ne na adeɛ kye na sɛ meyale because baabi adeɛ ne kɔɔ ne nyɛ papa wate aseɛ ɛnti akɔyɛ sɛ wato nantwie na wakokum amabosom na wasade aba sɛ yɛnsa ngye nsa mfa nyɛ aduane ndi ɛyɛ bosom aduane na wodi automatically because the moment na wokotwa mogya ne mbɔ asɔneɛ so de ma ahohom no ɔmo di na mo bi nso enti obi bi ɔde na no bɛka na mo ne bi edi ne bi a te sɛ nea wo ne bosom didi aha enti wo ne wɔ link enti efi ne nso no ɛyɛ ade a Nyankopɔn ayɛ ɔbaa mu so ɔde ro ɔbaa mu enti sɛ bɛrima no so kɔ ɔbaa ne ho a wo tam saa adeɛ no deda ɛyɛ fi I hope say bibie wadwe mu eba
because ɛyɛ nkyerɛkyerɛ a asɔre no bebree nkyerɛkyerɛ ɛna ɛyɛ fi ɛtie ne yie ɛnti sɛ the moment a wɔahu ne saa ne kwan no so no a ɛbɛha adwene na menhyira